obi a obetimi anya daji aye party na adwuma ye frame meeting na obaba betina meeting no aka asɛm mputu bebre party no delegate mesra mo sɛ emamunko yi obi a onya daji enye party mun yi obi a obetimi anya daji ewo ne edi na kokuduru obetimi dedi monim all the 47 constituencies etimi akɔji power ewo na nado abambɔne we 2020 yi obi a oni party no ho adaje sɛ nipa no ani party no ho adaje wo ne kokuduru ode be gyina monim ama yakɔ ɛko a mutu abentia na we no sɛ wanko yi nipa a obetimi edi party nanim ede akɔ ɛko wo yɛ hwɛ enye yi eyi sɛ mfie na ede obetena ho abo abubu saa eti mu ankasa mo fo mo ne ntufo na mo hwɛ de ɔsɛ de wo fata sɛ obetimi akɔ ɛko nanim akɔkɔgye tumi afi MPP for na saafo no all the 47 constituency for no ne omo deputies ne omo other youth so no omo ba regional level ba betu aba ama de obetimi edi party no agi tumi na yenye party enter opposition ye party say ye de agi tumi na ya be ma oman atumpon abusia wei aya panyipa ya wono so Wapra Shanti Regional Youth Organizer di Breno awa NDC amanyoko no fam Yero Francis Dodovi na yemo hwi na afenso yenko atoya tifi mantam ne mu yeda so wo NDC amanyoko na afenso na bato mu sansam no aka ho bi ama atoya tifi mantam ne pani kwankyerefo hwa bato ho nsam so edema NDC amanyoko no ewo ho eye Pius Nkua wono na wane Sompa kase edi nkomo ne ebusa ne se papa eden na ewo mu de na yenso yetete afiri honom ne yete ene se positions ahodo ye nipa bebre epe no obia ye na afamu de na ono post bia nim afi no eye monwa na no so enye monwa bia sa se obi ko ono post ne ade na mo no de wo ka kire amanfo se dibre maako edunso ye amope onpotam honom no obia eye na afamu de na watimi ahwa abo ma ne nyina so atimi akoso e watoya tifi mantam no emu opani na sebo de mansam trofo ene se de woso mu ye bia eni ade bia woso mu nsaka every party no atra yakasi mu bia no wo mo satimi aka ne pepepepepepepe woni a ondi wakrata mo ye tu ahene na afeso si ahenefo no eye 1800 delegates ana ekwato aba no achi police stations ahodo ye honom no eye 188 ne nyina no bibia ya awia bebomu no awia bom de wo se omoye no omaye bibia kama ne mom no afutuo ene ode ba nipa apem ba ko ne ha nwatwe ne se sabi aba wo moto no omontuma obia obetimi aboa de na adwene mu da ho de wo kase empura na epru de obetimi ade bibia na hoɔden ne nyansa ne nipadua aboa ma endi samaneko no atimi aforo akosoro ewo Somba no behwe boye ho ban eno so ene region for akasa region no so ene won various divisions ne on district officers no akasa electoral commission ohwe na oto aba no ono so yene na di sa adwuma ni nyina awi ye registers a yede beto aba no eno so ya print registers no awi eno nti abato no eduru so a abato commissioner obeje sa niema ni nyina afi region for no yakache bawe ni anwa so be kwa ye beto aba ama 17 different positions eho obi anko ono post eno nti positions baako 17 ene ye beto yayi emu nkofo a ombeda no sikasam was a national for edebano national ho adi mu di ombetumi no omode aba ameno so ya dispatch ediama the constituency election committee a party no said they work and kan ko na yehwehwe monfo gold obema mo sika they say highest bid na yehwehwe ba bibiara ya di sikasam aye politics ye di anim nkunim ma ya fada baba bia ya rely on competence, hard work, and dedication to service of party activities. No, tell me a party near Kunkonim. I don't think that's delegates or Mutemi and Opay, baby, and Yasu be quiet. Conference I have a what the other super papa because some 188 police stations. A few went to a born whom what didn't be I say, Babiani, I want some Casabesi. Every branch be I will nip 9. It overall delegates ever talk about Babiani plus other protocols, former DCs, former MPs, former ministers. Obia was several NDC party Biano in any capacity as an executive, former legislature, an appointee as DC, you almost to be. A couple more better about 1,800 plus. Opani ya yetene nkan we yapani kwankyerefo e wa batuo mu e wo atoye atifi mantam no edema endi samanya kunidin ene Pius nkansa.
Ye kwa mano so ne kwa akodi nkomo na Ghana man panyin na dan kwa Akufo-Addo. Meka se wa kɔ apro ewa poye mantemu. Eno dan na probo no wode hye so. Ena no ye oba asante mantemu obewie he no. Eno wasan so ahyase ewa poye a ewo nso so wo bontoa ewo hono mo a. Yama ne boni kwabena nyako ene wo ho. Kwabena madwoe. Me Josu mini aba. Ama probo ni mu no man panyin he no okoye. Me nua ba mbe so mutwetwe ewa poye emantem no emo. Ghana mampanyin na adodan kwa Akufo-Addo ne na miensa aprobo de bepie mu ewa poye emantem no. Se na wodi kan de tu dwa no wa hyase pepepe. Na se na ye nyina ye nim se bi wo fi asantemamu na oba poye emantem akuro kese ba ko a wobedi kan ya du ho asa na wawura mu ewa poye emantem ayen kokko ene ne potamu. Eno ti Ghana mampanyin na adodan kwa Akufo-Addo na probo no hyase ewo abetifi na abetifi okoko pie mu no eno wo abetifi so abetompeso eso okobie eye MPP National Executives and Directors Training Orientation bia na eye dwede bia ekoso ne nyina no eye ntete a no mode ma MPP empanyufo ne pon directors na beboa amadwede omudidi abo amanyuko no ebetimi akoso sadwede no koso wo Rock City Hotel a eno wo abetifi eno akire no Ghana mampanyin na nado dan kwa Akufo-Addo sane bepo no ebepie mu ewo enkokɔ na enkokɔ no eye akokɔ abrem ofuase akimodan ekwantempo no ordinary koatwa wisi ebe kɔbɔ aprobo ewo eye kwantempo eso ano no enso ewo brim sa north mensi no emu yefu ho no na Ghana mampanyin na adodan kwa Akufo-Addo okofie mu ewo fuase ayerebi ye kɔfuase ayebi so da na soafo no na hwɛ nkitawode hu nsɛm so do nyamfo eye kodwopon enkroma eno na ye na baton peso eso na ɛhɔ so no nukranie akɔ ne nananom atrankonya ewo fuase etimi kodi enkomo esan so bo pampen ekɔkɔhwɛ agenda 111 ayaresabia kɛse a ekɔso wo fuase ano no ewo ofuase ayerebi eyem abaton peso eso eno akire no se na panyifo eka ye ne sebe bema yesu kropo ye dwanhem eno ti Ghana mampanyin na adodan kwa Akufo-Addo ane na pamfo o mutimi ebreki kakra de bibie kokeka oma no na eye home no achi no ene ebo aprobo ekopie mu ewo asuabua na asuabua no me no ekase no so no agenda 111 no ebi ekoso ewo kuro a efe ne se achem asuabua eno no wo asane man so akroso emensi no emu na ne twato krampa asabri eno ene yatimi awi a me no kasa yati ahyem a ya baba pie mu ewo poye emantem no ekopie mu ewo ya buadua na buadua no eno no wo akotia abato mpeso eso na ehonom no densu ceramics a me no kasa yi one district one factory dwumadi a Ghana mampanyin na adodan kwa Akufo-Addo ede ebaaye no yade a me no kasa buadua fonso no omosa komode a egu so ekoso ti Ghana mampanyin na adodan kwa Akufo-Addo odenani ko twa wisi ko hwese na dwumadi na ekoso na pro ko ne babi bia ko ni nyina eno okutasem ba ko mienu miensa bi pe ne dikan no chemu se we eye dwumadi bia otu anamo se na be ya Ghana afana nyina ti to pe mantama waba no obehwe mpututuma horo a ekoso ne etoso mienu so no obomomodin na ne omawie no otimi edapaso atwam no otimi bie kwade ato no mo sanso eno de aso so bebo fom na dwumadi horo bi tetimi akoso na ne kwakwa no so no watimi ni nananam atrankonya na omanfo so atimi atwetwe nkomo na ha omo efemu no watimi atumu anamo ne ba nananam atrankonya horo ko ye nyina so na asenso a wotimi so mo nyina no na akwakoye se abasobo enimpo no ayeyie ene no mode magana mampanyin na adodan kwa Akufo-Addo esan so mo kire ma ba ma boada obetena benwa eso no bo hwe bo bebre bo se no so bebre na watimi ede so na mbom bebre na so de tudwa twem se na kwase bonye kan ye no Oliver Trace ase bebre na asa mra bio almost also the two nanim say enyama wo ma ko yenu biansa bia wotimi se mitituru gina homesua apomden ni akwantempo ho no omuchema Ghana mampanyin na adodan kwa Akufo-Addo adaworo mama ne nan ye tietia na adehye so wo apoe mantem so no omunsa etumi enka bi ena dwumadi ne de ni nyina atimi akona wieye a me no kata Ghana mampanyin na adodan kwa Akufo-Addo otene hyem a ye hyo enim so bakokɔda pedua so lodge no obepon eso na otena eden so dwumadi ahoro pi na atimi akoso na sa aprobo ne ti ena ba bi ekoye no ene medical de ho nsem atu edwa no kwabena yenya ne ntia se obekɔ radio station bi na I want to share musa na anyambia wotumi koi ana afedie won mo anya nkokora minua eno unsa panyufo aka se sa adin na ebe ha adin kakra no mo antimi anse danfa yibia antimi atu yatimi no kasa ni de kono de ho no mo antimi anko na so ye ne ye poe mantem panyo no da MP Amanyɔkuo na no ato nkra de mo atwenkomo no ena o chemu se o mo antimi anko na mo mre brepam no
Ghana man panyin na do dan kwakufu ado ɛhɔ no bɛsan so sɛ na tia kotu odi kan de chopa ne nkra akɔkɔma na no panyimfo na de kyɛ wɔ hɔ na kɔmo hwɛ n'anim sɛ obetumi aba no enti sa pɛpɛpɛ na no de no ɛkɔyɛ yo kwabena moni adwuma abusua mane boni kwabena nyako ne yɛte ne nka no ɛpoyɛ mantamo Ghana man panyin na probo a wɔbɔ no emu bi ɛne ekoti ɔman yi mu sɛsɛyi akɔda ɛka abrewa ɛka abrante ɛka ababa so ka kyerɛ sɛ ɔman no sika sɛm no wohwɛ kwan a ɛda ɔman no sika na afɛ so dollar ne ntam na ɛkwan no wadodo yɛsɛ bi awofo VIP bus bi ansa na bi waduru dollar no ho ne saa yɛ nti no aka nneɛma bebree ɛwɔ ɔman mu na ɔman ya pomden sɛ akyi ba no kyerɛ sɛ baabi a nneɛma keka kɔrɔ deɛ woahwɛ yɛ aka hyɛnkare noa na wɔsɛ ɔmo sa de ba wo ɛkyerɛ sɛ ansa kora na obi bɛda adware anɔpa akɔ adwuma sɛ ebi a mekɔkeka nnuro abom ebi a mekɔ akɔtu nnuro anaasɛ bi a nnuro no mekɔfa abɛgu ha na obi nso abɛfa ne saa nneɛma no nyinaa no wɔn ne a wɔbɔ nnuro ho bra no kyerɛ sɛ hese fa ngo boɔ no ɔmo ntimi ntɔ ɛno yɛ deɛ di kan ebi amu so kora ne sɛ bi a nneɛma no kora wo kra nneɛma bi a wobɛyɛ pala anaasɛ bi a man bi kora ne bi a wobɛyɛ a nneɛma na wode bɛyɛ saa man bi no sɛdeɛ dollar no ɛkɔ soro a de bia ne da ɛyɛ de sɛ aka ɔmo bibia ne sa yɛ nti ɛha wɔ mo ɔmo so adwuma na ɔmo yɛ no ɔmo pɛ sɛ ɔmo pagya ɔmo ho kakra sɛ bɛyɛ a ɔmo bɛtumi asom Ghana for sompa no bɛhu sampa sompa market yapa ne sa yɛ nti ɔmo so no ɔmo ne bibia yɛ ɛwɔ so ɔmo pusu ɔmo ho kakra na yɛbusa kasamafo ɛde ma ɔmo yɛ pomde sɛ akyiba ne sɛ pusu ɔmo pusu ho no mo pusu ho sɛ no so sompa ɛyɛ bɔkɔ ɛnyɛ bɔne adwuma ne yɛ nyinaa yɛyɛ ɛna adwuma no so pɛ sɛ yɛ ne yie na Ghana for so nya so akatua papa enti asɛm a yɛka no deɛ ɛyɛ tietietia ɔpɛne ɔne yɛdi nkɔmmɔ ne din ɛne barima sapɔn na sɛ wɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ ni no yɛ no no ɔkra no de ɔnsɛm to dwanna no ɔmo ɛka sɛ ɔmo ne edwadi a ɔmo die no sɛ ɔmo kɛde tia na sɛ ɔmo di firi no ɔmo gyae na mmom ɔmo sika ba na wabɛgye no ɔmo yɛ ɛno nsɛ sɛ woyɛ NHIS member na hospital sɛ sika bra bɛtɔ duro nyɛ saa na ɔmo ka na saa mpanimfoɔ mo kasaeɛ no ɔmo ne providers a yɛyɛ na ɔmo yɛ adwuma no ɛna wɔ nkitahodie ɔmo ɔmo di dwa nti ayasabea hospitals ne clinics ne medical centers diagnosis centers ɛne pharmacies a yɛyɛ na ɔmo yɛ adwuma no ɔmo kɔ mpanimfoɔ wɔ mu kɔtɔ nnuro na ɔmo ne ɔmo dwadi mu no ɔmo di free dwa sɛ ɔtɔ aduro ma wɔ bosome mmiɛnsa ɛnan ti ne ɔbɛtua ne ka ɛna mpanimfoɔ ka sɛ sɛ deɛ sikasɛm ayɛ kan ɛwɔ ɔman nti no ɔmo di ne mfam firi biem ɛsiane sɛ ɔmo de firi a ɔnsan bɛdi ne sika a ɔde kɔtɔ no na dɔla ne nti no ɛkɔ soro a sika no ntimi ntɔ nti saa deɛ a seesei mmere a yɛwɔ mu deɛ ɔbɛtɔ a ɔmo bɛgye sika na yɛho ɛbɛn mu sɛ ayasabeafoɔ no ɔmo na ɔmo di dwa na ɔmo ka wia kyerɛ ɔmo yɛn nso yɛn na ɔmo na yɛ adwuma yɛn na yɛhyia ɔmo ka nti deɛ ɔmo ka nyinaa ne sɛ NHIS yɛmpɛ sika bi ɛne yɛne aban ne Ghana Health Service ɛma yɛn providers ɛne ɔmo yɛ adwuma sɛ bɛyɛ a ɔmo bɛtɔ na sɛ ɔmo bi sɛ ɔmo sika mpempem mu hɔ a ɔmo bɛtumi anya sɛ sika no nti ɛno na yɛn mpanimfoɔ atena so a ɔmo ntwene ho na ɔmo ahwɛ nea yɛbɛyɛ ama yie atɔ yie nti sɛ ɔmo fa adwene no wie na sɛ ɔmo susu sɛ wɔsɛ obi biribi ɛbɛto dwa a sɛbi ɔyɛ deɛ yɛyɛ asomafoɔ yɛde bɛba na mpanimfoɔ a ɛyɛ mu tɔn mu kra mu ɔmo deɛ yɛne ɔmo ayɛ nkofa no even though wɔn bɛka sɛ ɛnyɛ direct transaction yɛne ɔmo yɛ ɔmo bi bɛbi ne fa yɛ paa nti mpanimfoɔ ɛbɛtu anamo a ɛbɛbɔ yɛ hospitals no sɛ wɔhwɛ yɛn nhyehyɛeɛ a yɛne ɔmo mbɔ ɛwɔ edwumadie no mu a da biara da wobɛde ɔmo ka sɛn sɛ wɔn a mene wɔ kasa yi sɛ wokura health insurance card na hospital no a ɛnyɛ nnɛ yɛ ha ne yɛbɛtumi akɔtua saa ka nnipa na ɔhwɛ wɔ no ɔhwɛ wie a hospital no abɔ aka no nyinaa na bɛso ne nim de abrɛ yi ɔde ba so a yɛn nso yɛahwɛ mu sɛ kakran ne yɛ ho adwuma sɛbi nkrataa ne nnipa ho adwuma ne yɛyɛ nti ɛno koraa na bɔso ne bɛyɛ sɛ mmiɛnsa deɛ ne sɛ ne mmienu ntam bi abɛtɔ hɔ nti abra ne abra no nyinaa no ɔwɔ ɛno ne adwuma no deɛ ɛsiane yɛn nhyehyɛ yɛ wɔn sisi ne nti no ɛsesa ne deɛ abidwa brɛ mu ka nti yiw ɔno nso bɛtumi akɔde saa mpanimfoɔ ka sɛ saa nhyehyɛ yi wɔ nti na ɔno nso ne mpanimfoɔ yɛ nhyehyɛ sɛ ɛsiane sɛ sika ne ma putupuru na yɛ sɛ yɛhwɛɛ a ne yɛagye no nti yɛsrɛ mu a yɛgye aduro no a ɔmo ma yɛ mmerɛ kakra ɔman ya pomden sɛ akyi ba akyia mehene ɛyɛ barima sapɔn ne nsɛm ɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ ɛno no wɔma Ghana mu akuo bi a wɔfrɛ wɔn sɛ Aluminium Glaziers Association ya wɔn wɔ asantemantam nso akeka wɔn ho na sa Aluminium Glaziers yi wɔn na ya na wɔn taa sliding doors ne adeade no enhwɛ mpoma no wɔn na di ho dwuma na wɔn mo kyerɛ sɛ enkyɛ koraa wɔn ba betenta so kɔkɔ de akyerɛ ban no sanse babia
sika sam ne ho kontabu ahya se akeka kwara busua no odin glass ne kwara wo munya bi nto no mo akoto so agina moabo sereda da so anie na wiase mpanyefo se abo na takra ne mane kese na takra bu no mu a aya na fanyina kwatere kwa wo bi nim se wo mo ye adwuma na so adwuma mo ye no eyo obregu nko a ye kwa mo no so na ye ne Ashanti Regional President Edema ekuo no akwakodi enkomo na ansa na no abusua momientie aniwe mra Anyama no boy ye dia ye timi to yenko adwuma na otu bia ye tum ada na wasa basa alumini obo no ayetu na window ba ko pre eta wo di 18.5 I got 20 million eto na wo do na o de gusu ama o mama de bia no yo na na kwara airport me kura kwa be tete ta fra mi judge ban no na kwa cha je de be Yetimi ya du ma say headai. Je ko bu anakọ. Choboy. Choboy. na what you no enquiry ye wa pra ye to ye more than 50 solicitations enu ti ye transfer dream one eyeye enu ti ye to South Africa na buy say bi ye ne ma kono abro ye eni ti omre say gam say e ko so to fry ye for no what trase o me nya tutu ye say ne ma ko ko mu dia ye dia yeah, so I'm going to me up to South from so no more chance. Yes, I am. No, I you too. Oh yeah. When you know what cheer for France. Oh why? Only a surprise so company man I aluminum product glasses, profiles. Any team. Yeah, they go to get help from us. So we are the one. Acha sano no yesa do bi esi yetimi ya du ma say headai je ko bu anakọ choboy choboy na what you no enquiry ye wa pra ye to ye more than 50 solicitations enu ti ye transfer dream one eyeye enu ti ye to South Africa na buy say bi ye ne ma kono abro yes eni ti omre say gam say e ko so Usia na cha se no no wo mani abre pa se obi asu na ni wo asankafo asu adwadefo asu enti wo mo so ehye glasses wo mo so de nie ye kwa ma so ne Ashanti Regional President Adam Aluminium Glaziers Association of Ghana Yera Alex Saki akwakodi enkomo Yera Alex ya mo adwo Yeah, this year. na pom ye de Yankopon adom. ye de nyame ase awadi ye nka bi shem yete ha na Hello. Yera wote menka E kasa no wo from kakra. ya semu afedi ye wo Hello. kwabena kasa na mehwa de Mr. Saki Majua, what you yanka? Me pa cha wo kasa no wa akire, o kasa no wa akire. ya bo modern say ensa ebeka Mr. Saki Alex ewo ahoma no so na ye na di nkomo Yera afedi ye Yera Saki wotemen ka afedi ye oh kwabena to asoma ye why President Dema Aluminium Glaziers Association ye guguru bonie na ye kwaya ni mu ababu so ade wo mu ne ene ye nkomra yensanko abusia sana president kwa kodi nkomo na yahwe mumfa nche ya homa no na no ha ya pa 50 best na nsanie you Alex ote yanka ya mo ha o Me tonka. ayo yeda sese waje yanso ni nyina ekobia yanka bi nshem ana yatie se mo baba ye oye kire wadaro mamo ye kire ni nyina no se kire ne sei Yeah, me pa cho say me to kasa ni ye dia emu nye but se me tu ye dia. Enye yo kire ne ye nemum press conference ne ye. Ye de kire Ghana ban ene importers motumi musem obi omkofa enema ba ene say enema enkoyi emma yadwumaku no amasi sia ye adwuma bia ne yaboka enu ti Ghana ban embre mu bi na omra meboaye because adibese bia no enema no toa ne yetum
ubisa ano yi papa bi amba me no kasa ne kra ne aye press conference na wi no items bia no ye de almost 400 Ghana cedis na san dia toto item bia so esoso echen ye enti Ghana ban ene omo trans ni omo hu senti a eniama eden ekosa e wo sa adwumaku ni mu yɛwura boye na kyerɛkyerɛ yɛ mu dwumadie no a mudie no ɛkɔpem he ɛhyɛ aseɛ firi he ɛdeɛ bɛ pɔte paa na moyɛ a ama na nneɛma a motɔn yɛde 400 Ghana cedis na asa ato so yi ye adwuma a ye ne sɛ ye no ye ne ye hyehyɛ hwehwɛ na wohwɛ efie bia a ayɛ fɛfɛɛfɛ glass hyehyɛ ho ɛne apono glasses bia ye nsa no adwuma ɛno no enti ye no ye take estimate na yaye e de ma efie wura enti ye gina as a contract enti contract no baje efie wura no say 30,000 efie wura no ntumi pagya 30,000 emfa nso nsem wa ma 100 Ghana cedis ana 10,000 Ghana cedis na odi sha nsem a ache so na watwe na nsa na se yasa atomo impemanimu a odi ko efie wura no ho a onte wase enu nti eye ankrankra na akofa ne ma aba no omo edi sa adwuma di no ene yesra Ghana ban se ombre mu pi sabio yankrankra yeso ne ye nsa no dwuma na se nyema bi akuti ese dia ye ni kama for Ghana ban ne ye kama for nti ombre mu meka bi mu aye yɛwura Alex boy kakra o sɛ si a mudwumadie no a mudie no yɛwura glass ne yɛnim sɛ yɛwɔ bia ne type sɛ ne kɛseɛ ne ketewa ne tetrete sitie anyam bia ne prices ne deda sɛ yi a ama ne ntumu asan so aba ma musu yi a taxes ni mpo de ye de ni mpo de enema na yeto no mfa say VAT 12% eda so COVID-19 percentage eda so health insurance percentage eda so get fund kwaso esan den epi subi eni na sanye mani na no makeka bom na ma enema ne bo aiden aye de am no ka say nne ya akra imprempren ye de ayi 400 Ghana cedis asan de appeal so esan say yakwa press conference akatre Ghana ban so enden ombre mu bi na sesi ya mo de ne bo no ginagina sei hello senia mo o kyerɛkyerɛ tuo ni mu no sesi ya ne bo no ankasa mprempre so obi ka so oba beto bia ne bo no gina sei ankasa me pa cho kasa no menti ne ye kra ho ahoma no enye ma me yero Alex wadaroma aye hello opani Alex oti enka menti won ka papa owura enso ye de yete wo kasa no pa o okay na ye busa se ebia glasses na mo ye ho adwuma no ebia ne bo ye mfa ne se empoma ba ko ye edankora ba ko se ne empoma no ya sa de no ne bo ye sen se bia masi da ba imprempre am no kasa ipa de enam prices na aba no enu nti kane no na ya je abode kra ye 800 Ghana cedis ana 900 Ghana cedis but imprempre increment aba no so obi so o charge wa adwuma ya mawa 1,800 eso ojo empoma no ba ko pe no ba ko pe 1,800 Ghana cedis enti me mfa ne se edan no bia be se miensa na empoma wo ho ya be se edu anti we amemua me ho be sen na boa ho be sen na kire se okay kan call almost be 20,000 eno no 200 million na plot no kwa me to ne sen o to ne sen eno nti ne ya ka kire Ghana ban se omra mu bi because enne uwi a na so wo di bi ma rent a enye ebo ketwa enuanom na eba awofom na mo ba no obe de atumi rent side dan bi atene mu enne unkuta 5,000 Ghana cedis unya single room entrem na se okay eno ni ade a yesra Ghana ban se aye den amaye na enuanom na eba no so no ade o mo so mu be de amom ti Ghana ban embra mu bi why no de ampa ban ne mram yes dan ne de afepa ne be advance bo pa to muntumi kwa ma rent bi adem ya nuafo every secondary university ebam kwa national service o muntumi rent dan enkwa national service na ye hwe ne sei Ruvers no so a eya pam dada no a na edidi dwuma no Ruvers no samo na mo ye ho adwuma na Ruvers no so ya na ye ho adwuma mo enti e fa ne say Ruvers me dan ne be se dan kra be se miensa me won poma be se 5 na wo ho Ruvers no ba ko so no empoma ba ko se ne boy yesen na ya ti Ruvers no kra ne boy den kra chen sliding no Ruvers no ne boy den kra chen sliding no sa mpacho sa na tie ne ti se pa ye den enti owura eno ne say enu tina ye sra Ghana ban se obetumi ni enuafo ya trance se bi omo no musem obi
na amamwo so de anim se eye nkasasie ene nkabom ene edibu man ba se ye gya obi asa onye de ono apa se de oman no ebekwa ani nti ema aban no enja nkwankwa bi aso ono amfa ne pe eye na ade enti Ruvers na we ka ho ase no empoma ba akwo yesen empoma akwo 2 in 1 sisi am no kasanse de dade e hihye mo wa mo ka akwo 2500 ba ko empoma ba akwo pe no ba ko pe ani ba ko pe bobo ka 2500 nti fa ne se mienu dia 5000 mienu dia na chese okọ 5000 na ya ne se na me ye to ma mu ni ma nsu no ye twa dodo e wo ma ya mu nti me fa ne se ne bo no ye 5000 na me fa ne se bia wa wo be hye wa wo be fixe no so be gye be sen na me calculate hwe ade nya me jo so ma ji wa so e bia me jo kwa kuma se bia 200 Ghana cedis ba ku bia Obani Saki ene adwuma no so eja eno nti na ye sra mo se mo na mo ka bia Ghana ban etie nti ye de asoma mo se ye sra mo a mo ma ne Ghana ban enkasa maye because na nsen o se bibia ekoso bia no na ni di akire na efa ne mpoma mu ansa bia bonten you Alex ye bedo wase asem ye bedi akire na ye ne mpanyefo di nkomo ne ahwe ba bia ebekwa akosie wai nyame hwa Abusiani ya nene di nkomo ya santemante mo panyipa ya wada aluminium glaziers sano yera Alex Saki ene wo kyerɛkyerɛ mu no tineze sane aye no kwa bi to aso se udane slide Luvers ne kwa slide ntania so dan tambe utam ni brebe so tambe pape ye be kana kyerɛ dan em ye se ntimi nsi bio ya keka kwa die ya wu Hey! Fellow Ghanaians. Na ye kwa yanim. Wamaya ye timu yi ye wadwumaku a omo na hwe nuane na afansu nuro ya ye de kwa ye nipadua mu anase ye de bo ye nipadua no ho ebra. Na no na omo tasa dabi ewiase de ye sa wote oman mu a na ade bi koso a menya wadwen se emfa wo ho ewiase asem bia ni ho a emfa nipa ho. Na de ba ko ya na asefem pa ne se ebi obekọ sunwane hospital kese wo ho government hospital yi de okwa no ho we. Na wo de sie bi ne ho akere no adane a wo hia moja na obekọ na ye hwe wanim saa maame wo de sie hia moja o na wo hwe nanim adane a ebi ni ho na omse dabi omontimi enya ne saa dabi rada ne science ne wakeka won ho pa ne bro keka won ho no na yenuanom Sompa 98.9 na odiomachi omano ene susek sunwane senior high school enom ko pie mu wo ho nom ko yade fefe kama twetwe moja ne bia ede ma ba bia ja ye kora moja se ba ya da hia da mu so no ho kire wa wutwa wani a na akoto honom na aka ho bi ma dwumade ne nyina achi no opani ba ko ya wo FDA ho na wono na hwe mbra na afeso ntoto ye ho nsam so e wo broman tam ne mu eye owura ayer Francisca Patoa Jaco wono na wone Sompa 98.9 din komo na ne nyina mu so no o summarize ne ma sei Ye mandate if you are say be bought me for home by and I say your social corporate social responsibilities are yen so brano ye e de boa me for na eye blood donation ya de bia ehia yem pa nti afibia ye yida ba ko de so say yen so ye be boa na ya twetwe moja na ye de aboa ye National Blood Bank no say be ya obi bia obekọ hihia ma ohia moja no obenya no brano nti eno enti na ye yi ene 21st October ya to say ye ntwetwe moja na ye mfa emwa ye blood bank no esan say hwehwemu ahodro bebre me ye hu say moja wo muhia afemo ni nyina no wo mu entimi enya enti Food and Drugs Authority adwuma ku e wo Ghana nyina na ye yi ato say enne ye 16 regions ni nyina ye be kokọ bia hodro enti wo hwe bono ha ya Kosunyane Secondary School a ye ne school for no any school authorities na kan boma ye twetwe moja yi na ye de aboa ye National Blood Bank na emfasode bebre ewo mu emfasode bebre wo mu se wo donate blood a de di kan pa ye nyina ni se wo ji obi nkwa esan se moja de ni se ye nkwa moja eye nkwa nti woni moja obetumi ewu empempi ye ma menom kwa wo so na moja nti bi o ho aka kwanhia na moja bebi anwuno no ohia moja ye bekọ no ye se blood bank ebi ni ho ofa obusuani bra ofa obi bra bi abekọ akochina na moja ko krampa wo ye pe no ye nya bi nti ye sei se be ya de di kan ye beji ni pankwa
na fe wo a obe donate blood no so hwehwɛ mu kyerɛ sɛ won so no nya ban bɔ sonko wei ɛyɛ opani a ɔwɔ bromantam no mu ɛwɔ FD aso ya ɔhwɛ mmara na afei so ne toto ya ho nsɛm so na wɔne yɛ nuanom Sompa 98.9 ɛna edi enkomo yi ɛno akyi yɛ nuanom adesuafo no bi nso a wɔtwe mogya no bi ɛboayɛ no ɔmo asɛm ni. Today was the blood donation day, so I'll urge all people to donate blood so that we can save people, specifically women in labor and children who need blood, and also people who are involved in accidents. Today was the blood donation. We took part and we donated blood to help our brothers and sisters who are ill and other things. And the main motive is that we are doing that to help. And me ba ebe chimi moja de wo afofra omuni moja omuhia moja. Me so mo so bi an so betwini moja de abo afofra na moja o twe a enkwa wo mo. Adesuafo ni bi ya wo susek omo sempa mo de ban semtwerefo eno no. Premier Rural Bank. Ya nan kanena wo mo so amemazi ne won mo tretre won mo kwa memu pa. Meka se won makwa ko biefo fra no kra wata kwa makro ye ne wonum na won mu free eya so mazi na won makwa ko pia ko bo won mo sesen na free tentere ne ya afa no Premier Rural Bank ba ye wo mo modern won madwuma panti amen ne ni parodo no asase a won maso won mo soro na wa bra won mu bia no wa mamere kwa so no panyi pa wono ada eye Rural Bank ya no ora Ernest dan kwa won Sompa ka se di nkomo chechi mu wo mo dwumadi a omudie yawo ha se bank yi de adwuma bia ɛyɛ no so ne ho bɛdɔm yɛ nko ade a yɛ nhyehyɛ ya ahodoɔ loan product ahodoɔ bebrebe yɛde betumi aboa saafo no wohwɛ yɛ bank na ɛyɛ Hafano Premier Rural Bank yɛ ka banks a di kan Rural Banks di kan ba Ghana ha ɛho na yɛde mfie bɛyɛ aduanan na Apex Bank so ranking yɛn sɛ ɛyɛ very strong bank. Nti sika yɛde ɛbɔ bosia ɛde ma yɛ customers de ebi ɛwɔ hɔ nti sɛ deɛ obi ahoɔden betimi deɛ ɔyɛ n'adwuma a ɛyɛ dwumadie kɛseɛ deɛ ɛyɛ ketekete sɛ deɛ wahoɔden tie bia deɛ ɔyɛ kuani deɛ obi ahoɔden tie bia ne sɛ deɛ wiase ayɛ ba ebetimi ahwɛ wo na sɛ interest rate na also sɛ ɛbɛkɔ soro abakra yɛde very flexible betimi no atena sɛ na yɛayɛ sɛ deɛ bɛyɛ ahoso ho ɛbɛtɔ the bank no eno na Hafano Premier Rural Bank Rural Bank a ewo Hafano district no mu nyina Hafano North Hafano South East South West ena esan wo Kumasi magazine ha yebu so a etre ye ntaban mu wona wonni Kumasi ene empotem hampo a oje abanya ketua controller loan no da bi owo bia se ofre yen numbers no ebia de betuga sa numbers no yebetimi ofre ya yebetimi ama no controller loan bi in 30 minutes obi bia eye genuine obi bia ye correct ofre ya in 30 minutes nsa ebetimi aka we enye bosem kan de ogine ho achinye no na ofre ya na ode de wose yedema ye no de ama ye na ebetimi ama no loan ama se de no kuta etini se de wiase aye dindindin kawi yesusu yaboa ama oto abafi eno chi no ye ne customers ni bi nso edi nkomo meji ahoho nti me guest house na eduru baabiro na mhiamoa nti omu boa me bebre minimiye se de mesusu mitiri mu kwa no ombe boa me na broso because ma akwa be sales press wa and so me person me say develop ho bank me ni san ye me fie aduasani bibia me hie bia omu di mame me no my adwuma 17 years ni omadwuma sam ye kama pa 17 years ni matimi anya efie mienu plot mienu manya ka aye vibe Paris cam service county pass bank di aboa me pa 17 years me mo boa mo de aboa me pa se ko be 8 years na mi hu se mo ye banga omo onipa ho abotre omo boa anso to bia mfa ne sika meto ha na ha de oba omo boa nipa ombe ma loan de opeso omde ma bia o kan omo de be ma be 8 years ni nse bank na ye oba so omo te omo ni ma kama bibia ekoso ha kama nti bank ne de ye obi amedwon bi omo boa me ye adwum meton ne ma nti mo ade oba no pe bibi omo ho a omo te omo ni kama ma obi e ma de kwato awadwuma so
Abusua wai aya hafa no Premier Rural Bank na bia won mo bia no na yete won mo nkan. Ekuo bi ewo enkramantam no emu. Na yefra mo se Global Info Analytics no atwem saa. Omo na ekasa yi. Na saa Global Info Analytics yi ena omo ye ne se omo hwehwemu bi omo ye no da bi ade ne mu na ho saa adane a Ghana fo bebre kire se enya ade se nyame ya adoma 2024 NPP amanyoko no betimi adi nimu break date na nya possible enya possible kra na omo kire se omo hwehwemu no ohamu chichemu aduoson adwene ye omo ntantantanta pa se enya ade se NPP aban no pa 2024 betimi break 8 no sade wo ka no ebiam nso omo kire se omo hwehwemu na omo ye kwase hokura no do behim franka akwade ma MP onye kuo no Ghana fo bebre se ade no hwe pa de a enka ya Alan na Dr. Mahmoud Bawumia de breaking the 8 na mfa asem yi mo odu kakra o yenko ahoma no so na yenni nkomo kakra Musa Dankwa eye director edema ekuyi Musa Madroy Musa na pomo tesai Nyame adum boko Wadaroma mo hwehwemu a mo ye no bebusa se edien ne dien na mo gina so a mo de sa outcome yi aba bontin so yi you made us ni akonya mudiamai some of ya ye every 90 days bia no 90 days bia ya ko mai no e ku bisa amanfo num efa amanyo sem and national issues into we yes bia bibina kase yanko ne about the bia after 90 days bia no for as part of our job no the 90 days bia e that saving ya buying Emma it me my year political risk forecast any ejuma ai tamete wonka wadaroma ensembisa ben na mubusa omanfo nanyia no ben na omode mamu a mu base on that na mode sa figures ni ade yi ne percentage wise ba bonten so yi. No, it become questions be almost over 30 questions be. It become about on my no say the economy and the chima. It become about the president approval, the process of one homeworking and now one homework. It become about government performance, and it become about free education. It become something be and I stand this MPP race no. And an NBC race, and also a Mahama and Baumia and Mahama ni Allah. The question is not also. And the time be some break the 8 no. Omo GD say MCT statement break the 8 no na. So it become question the break. Kakarabi na mambo so akiro. Enti we no mantam dunsia ne nyina na say Greater Accra nkwa na mo yesa survey. So for 75 constituencies. 75 constituencies. But your region nyana and I call your interview. Interview nipa 5,651. Enti yamfa no say percentage wise no ehiri mantam ben na mo call ya na sa percentage wise no e wo pa concern Dr. Mahmoud Bawumia ne Alan Kojo Chematin per mo survey ya mo dia ba bonten no every region here won the percentage but here compared to July no Alan Apostle e wo Greater Accra any Ashanti region and Eastern region. In fact, Alan, we need 12 regions out of the 15. And we need 3. And Baku Mupai. You hear 3 for Baumia, 1 for Alan, and 1 for Mupai. Nipa miensa say o matwe o mutipa when people amanyo konu me Dr. Mahmoud Bawumia. Do ye nyanduru ho de but de yakeka kon de aduru ho anesa. Alan Kojo Chematin afenso Kennedy akompre kwa Japan.
Kennedy dia no so na ehon sam te san. Yo ibisa wo mo no. We say Ghana for nyina. We share about 31% almost support to Dr. Mahmoud Bawumia. And 41% support to, 44% support to Alan Martin. And 14% support to Kennedy Japan in July, in October year. We share among Ghana for nyina Alan in but we share Omo NPP Noa. Dr. Bawumia 42%, and Alan 40%, and Kennedy Japan 10%. Including MPP woman Dr. Bawumia and lead at the moment. Dear Nema Kennedy dia no work for sa because say will be a prayer dear a survey dear, but here say will be 40%, will be 10%. Dear na ne wo a or more catcher muntia ma Kennedy dia no what down sir. No, we share among all Ghanaians, we support every NBT for we support every floating voters. Internationally, no, or 14%. But over NPP, and yet from the poll, no, and yet very strong, sir, at this stage. But we share support from almost free Alan. And now almost free Bawumia ho ekokano o share compared to July poll no wakoso dia do low but wakoso dia na magana fo bi adwen hihim kakra ne se Ghana ni de sebeka na wotwe amaya to aba wo se de wo si dwene ebeka bosoma me ato aba wo se de wo si dwene ebeka afi amaya to aba empo ade be kye amaya to aba Ghana ni a na adwene mu da ho timi to aba no e wo se de wo si dwene e ho nyina nso no mo factai o share the bita o say e ko to aba ne a why not beto ama opinion poll bita o say 2024 o beto ama han e bita o say aba no enne na ye to a o beto ama why at the moment no almost say o ma be say o meto me say come e bere ko no lema improve a o sa section so kai no enye fix the ko to about 2024 ta ne time boom yo ya hwa minim say enkomo mafra ase no e bere no bra no nyina na ye bedi kope be say ye beto aba na wie da ase anwumre yi owura dankwa me ba chawo te nka no me ti on kan say ora na me kire say ye fra ase ase no bra no ye bedi nkomo ne ya hwe manti bia no mode ba 90 days bia no puso mo ho saa no ne ya hwe ne saa kopem se kanda no beduru ho na agya yetimi akoto aba no wada roma online no nse enyo ye na wase em se de hia nyina wode ama Musa Dankwa eye pani kwankyerefo edema global info analytics wono ne ye na din komo ene anwumre yi na ye kanfo de akere wo se nyame ya adomo a bronyai akunafo wisia enyanka moborofo ne ade no Sompa Foundation, Sompa 93.1 FM, Sompa 98.9, Sompa TV wadawroma, sra ne yesra wo, eden sato insayam esra wo se beboyen fa wo kakra ne besoye die no mu na emunyedu na yenko sa ankofo yi emwa bronya yi die ma yenfa se die ense o maforo ma ene die kwan so bia wo die yesika anase wo die ya akyede bia enye sika na susu no wade bia botime de akye mana ye yie wadawroma se wo die no ayesika na wo akiri anase bia wan so ntimi ma ha 0598 559 802 0598 559 802 edin ye beba no eye Talawan Media na Blessed Foster ya na wasene nso na momu no wo akiri wontimi maha ebia niema wo pesa wo de breye no niema no doso bia emu ne niema bia doso ne ade a wo frɛ ne a ye betu ka ne ba bagye saa manu nie ana wo pesa wo ginkyeremu bi na hu de wo bɛye a 0244 834 838 0244 834 838 na waje so yeah I want you back dwumadie no so ya tie bi pa na ebeboa wo odofo no a agya watwe ne ho kɔ no bibi ni bibi nti ama bibia ye bibia wodofo no defo ntematwe
wonya ya anko besa ba bie mu a wo de enka akire behu ye ne yenye wa de bɔkɔ ma wo ene ne nka no bɔkɔ na wo na wo kro no ya wada bia no nan anwumere kosi no nsia ene ba wakwan mu wo hia obi bie mu ana ene efresisi ya ne yemo wo 0244 809641 na ebe bibia kama de ama wo ye konsan foforo mu na wode afoto ma ahyɛnkafo sɛ ankyɛ ne yɛba bɛdi bronya sɛ ne bronya dura na kan kwanhyia tasisi no wɔn sra da sɛ afowadie no ma ɛnyɛ bronya kyɛ sɛ kwanhyia no haw ne amane bia ɛnimu bie na operations manager de ma Mid City Auto Services yɛwura agyapoku wɔno na de sa kokɔboɔ ne afotuo yi ɛde ma ahyɛnkafo ɛkyerɛ sɛ nka betumi a Ebrano bia one mo hyɛn no one mo fan konkɔ hwehwɛ mu wɔ ha wodɔ yɛ pɛsɛ ba mu sempo sɛ betumi anka one mo fansi wɔ na animdifoɔ ntimi hwehwɛ mu ano mo nkrakora no sane ɛbɛyɛ no wɔ kyena bi ɛhyɛn nam hɔ no mo ankɔnkɔ fan kwanhyia ɛma nipa pepian koma ɛnhwere wɔn mo nkwa de meka cho mo ane sɛ we de ɔmo nti saa statistics aka ɛno nti na ama kofa bai kwamna frempɔn a ɔda royal group a mesiti ka ho bi ano ɛde saa dwumadie aba ɛne sɛ yɛbɛhwɛ na saa fort nketenkete ne nneɛma ka yɛseta pa ne adeɛ ne nyinaa no ɛso ano bɛbra se na ka kɔbadie ayɛ ahomeka ɛno nti ɛtimasa drivers sɛ yɛbai no ma bibia ma ɔmo hu ɔmofo mo hyɛn ne mmra ɛm sɛ deɛ wɔ mu tituru ne sɛ yɛbɛhwɛ sɛ nipa nkwa ɛyɛ adeɛ a ɛho hia nipa nkwa kuta no ɛti obi afa ne ka mmra ne test yɛbɛhwɛ headlamp test ne yɛdeɛma bebree ne yɛyɛ ɛhwɛ tie ne nneɛma bebree deɛ mɛka yɛ tiawa ɛne sɛ accident no apart from mechanical fault a wokaeɛ no yɛkɔ season mu nso ne yɛ na binom mekɔ abantam nipa no gu asaa no nti no na ɔmo di mirika hwihwii mɛsrɛ sɛ yɛn nyinaa yɛnto yɛbo na sɛ mene mpa nkwa ɛhia obiara nto no bo ɛwɔ bronya bere mu na yɛn nyinaa yɛnsi afe foforɔ 2023 Abusia weye Ajapoku Operations Manager de Mid City Auto Services. Ye jina we so na ye de nsɛm ne nyinaa asi na mmom no ye to nkrataw ye besaba. Ye ofakwaku medase one family clinic ho a mekɔ ya mama hu sɛ ani da so ho mo bibia wo yare bia e bia na wonya nhia wo gyefo enei wiase nyina hu adwuma papa one family clinic eye ɛba no honam yawo die yesisie wo to ase wo na ye sifam sɛ ya wo ya ɛwo wo sempane ɛhyehyɛw wo tia fam a na ye tofo na ye titiriti stroke na achi oni paduane fa yawo ɛya ma wo sisi achia wachi na ya wo ya wo kon wo nyini mro so enso nante ya ye den ade sɛ wo kuta poma na wonim sɛ yade akwankro etimi de yawo ye nipaduam bi wo nso a na ba bia yawo no wo no enya ho kra na yade ne wo enti hyene nso sɛ yawo ne ba e ma otrimu nkoto aduro no ma ne ngin nsɛm ansa firi sɛ wonnim yade kra e de saa yawo yaba ne nyina na one family clinic wo hu nimde yawo mbɛhwehwɛ hunu ba bia yawo ne firi sɛ ye ntinimu honam mu ana wo nkasa yi mu wo de abibidro nimde ene yaresa kwan ahodo opi na eboa na yade bia aka de eye kokokra wo ye lab scan massage ene home care tie ba ofi abɛhwɛ wo ye bema wo mema sam ye bonus sanso na oba wo masam eye bonus mo ye adwuma juada kopem memnida anopa no watwe kopem nonu hwehwe o mo kira kwan wo Kumasi patase o mo ben brother man sport wo estate junction ne so ha afei o mo asimfosu hwefo pra so aguna so adru ena mankesim frɛ 0546686817 go www.onefamilyclinic.com one family clinic the pain expert one family clinic abusua ne nyina ya resabia come back. I dream, 20. Abusiafo na menimu dwumadi a ebe wo kwa mu fiti dadwoada akopem ne yewada so wo Sompa 93.1 FM no ya pon dwumadi foforo kora wato ne di I want you back me hia wo bio bribia si ama adofo ne adofo ntamwate awafo a modom ho na so bibi nti mo mpamani mo ahwe eba wona wo maame anase wo papa ntamwate ya wo pese mo sa kabo mu ana wo fomo dofo bi wonyanka wo besa kɔ ne nche bio I want you back and yet yai edo ye wada bia enre no nan akopem no nsia animdifo besi nkonwa ye besiesie wasam ne ye de yie enso to yie I want you back me hia wo bio bribia ni afra homan 0244 80 96 41 0244 80 96 41 I want you back me hia wo bio why don't you come back Sompa now
mu akwaba adwenche kakra ya mode aba no na yɛhwɛ sɛ betimi adi kakra to so a amisco spelele kasoa na wo ɛna wo kyerɛ sɛ ndi samanyoko no wo bɔ mpaye dia ma mo pa sɛ nyame ya adoma bibia ɛbɛkɔ so kama ɛde ama wo mo sɛbɛya agya wo betimi adi mu 2024 na Robert ewusie wode aba teacher kudwo tepa anyina susu wode aba na bra wo chika krama me wo ta say nana adodankwa ekufu ato se wo ye na afamu die nyina wonyere ne ho pa sebe ya obeti ma yere ne ho aye nema ye kama ede ama yen na bright ajay wo se wo hwen e wo kaso America town ho so na manfo hye ho na wo se abano de nema nyina egu akwa mu sebe ya sikasem ahokyere ohia nkwankom susu apidie ne ade nyina nsoso yebetum afiri mu Dominic awua odiaba ona wo se o hweyen ewo wale eda ase papa wo hene ba Muhammad odiaba na wo se hwe problem bia no wo hu ewo ho na nsoso no to bia ebi eye hunhun fam ene honam fam menim de opese wo kire na mo ntomo bo ase yentimi nkan akosua yemfansi Abusia den samno nyina esi kuku Veronica Janda akosua somwa wo hene ni ama crunche nana ya obo amale bia boga fie je wakode na afei Grace wono so edum ebua bi wokọ MC ahwa ye wa kiwula school fees PK Rocky